to rekase na ohwe no yedemo concern foforo mo Electoral Commission penifo de atudwa say enipa na say limited voter registration exercise na ode hye so no omutwa BBC wo mani so say bi enipa be 700,000 nanso ewie akire no wo matwa mukura de 200,000 asa ka ho adom kase etwa so About odi ntwira wode hyehyɛ so sɛ wɔnom a afei no wanya mfiri hyedu nwatwe ebetumi atwere wondin wotumi ato afei mpimienu ne aduonu na yabato ni bie no edi nefu aduonu baako a abato commission no yɛ nhyehyɛ mo wɔtwerɛtwerɛ no mensini ahenkuru mu a ɛho nsɛm ebeda edwa yi paa ebinom kyerɛ na wɔnom a wonkurase a wontumi makuru kɛsie mu wɔn no enka ɛbɛha wo mu a wontumi entwere wondin bie na watumi ato aba nanso sɛntwerɛfo nhyɛ mu a abato commission ɛfrɛyɛ na wobu dwumadie no ho akonta akyerɛ wɔn na dwumtire ne abedi akyerɛ wɔhwɛ ntoto yɛ ho nsɛm so samote edi to just say total number na o can that's 910,996 now okay ye projected figure of 700 now let's just say ya achieve ama 11 ama apostle so as in reality internet say ese oman hu ni nyina abo yabaso ne ekwe ne say na nkrofo pi for say because ewo ye no registration centers ni ntino nkrofo district offices ni ntino nkrofo enye de ben enko control mudi and so at the end of it no ye projection no kra no ye nyama eye de ben ebroso Owe no sadi tudwa say won mu a obu mra so ekogina nkofo anam otwere boro nipa be se edu edin no wo nso emra no ache won ya wo hwe no mu kwan se wode wondin ebeba de obokrata ahodo mu no wabo akire edi akoma aban lawyer pani se asotwe bia wo bia no won fama wo prosecution of guarantees no so ni aye kan ni say your system no etumi tre o ma a guarantee for more than 10. Iti share commission na ye ni say 1 ebe publish your na